Afia Ampfowaa de Bahinkai 93.3 FM so. Don't call about pounds sema edumie no. Mmofra Mmere medie brana aswano. Enu nti fra unia na unia so freni nua no freni mani nyina se. One more time no aso, one more mre no aso. Hinkai 93.3 FM sini. Ena ye ba bedi enkomo. Efutuo ene yedeba ene drama group no ayakrado ya wamode efutuo eba ene utwa wani ehwe benkum ni nifa ebro aye common ebro beatings aye common obema peja nensa no abo obasum emema ni bo so omyere no bo wom so omunika mafo enti ane nkwada no de nsam emu oduro eba enu nti yesrawada setie bi na enyina yemfantutu ye hofo ahinkai 93.3 FM suniye Mmofra Mmere jumedie diyache ewa befontenta kase ne soe ahinkai 93.3 FM no aya capital letters atro ya kase wudron mana wajencha no diago anamo ajencha kro no abetimi e dia fa 0594 841044 so 0594 841044 yentu ya hofo na fe yenko yanim amidin ade Afia Ampfowaa kwami asante de na wa be fontenta kase no so mami adwo afosua so ejina machi na ene ahwe yentutu ya hofo na yanko yanim yakwa Mmofra ya yetie dwumadie mami fa asem bi ntu wutrimwe Woya abofra wose wunya botai wose wunya botaye wose wunya botai enti sa woya abofra na wo ko school woya abofra na wono maame wo sho maame ase a wose wunya botaye wo sho awofo ase a wose wunya botai wankasa kwada na wose wunya botaye ma ho nna kwasikwa se enti nipa da sani bia oni botai kwa brabo emu no na brabo na nya papa abrabo na bodam amano enu ntini sa wunya botae papa bi esi wani so a na wonnim nia wo pre adru ho a enu kenya se nipa woni botae wo ye wade biara fantini se wo ye ni jinjan wo ho wo ye ne basa bata wo botae se minyini a meye doctor minyina meye teacher minyina meye postini minyina meye immigration ni minyina meye kirekire ni a sa botae na kwada asem da wotrimu a ultimi fight duru ho but wonni botae wonni emu bia wo wani so won set go won set standard bia ma ho wo just ape wonni botae bia no wade bia bia wo ya no rough eba na sound so obrabo nansi uye e won panifo bebro ma brabo na sey sanse musa no mu ni botae enu nti se woni botae a wode te asase so amesra opebi nya botae ya wode betra asase so se woni botae a abrabo no be ya de obeka so bi ya obeka so ofiefo abaifo na etete wo obeka so obi na etata wo so na nya obi a wankasa na woni enti wunya a ebeboa nti na awie abofra wutie mi even mpanifo bebre kro mu ni omo ne na masase so prada sa enti se woni a pe esanse nka ho abrabo ne enyeye enti fa bibisi wani so ne ko eduru ho Ahinkai 93.3 FM so ya tutu ya hofo awie Idin ade Afia Ampfowaa
enti yenchwa ya hombra ya ba obete Mmofra no enka ewo fie hanomo enkwada ni nyina mu ntwanhye o na muntie mpanifo ne so muntie de ebe Mmofra Mmere dwumadi ekoso ahenkan 93.3 FM so. Kwasia de bia after church. Eho ena Mmofra yama won kwan na adoma chede nyamede adua won madi. Sanso ene na Mmofra Mmere so. Ema ye ma enchechire se de beye a obeti abrabo asabo abrabo pa. Na wanyina beye mpanimpa. Se Mmofra Mmere kwasia de ne kwasia de bia. Ewo ahenkan 93.3 FM so. Eye after church. Ane Mmofra Mmere obatampe Ebrenye Mmofra Mmere Mmofra Mmere Mmofra Mmere Ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so. Kwasiade ene kwasiade bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na duma chede ebebo ene de mobaya ye mpanimpa di yie no yemfa ho chirechire mremo eye Mmofra Mmere eye ahenkan 93.3 FM kwasiade ene kwasiade bia after church. Drama group. Yeah, what is that? Hey, Mira says, Andrew and Colania Pamu school fees so. Intimia catch me once my Buffia, me did what they inquire school fees by that time. Mean Chiashi, me did know I didn't inquire school fees by that time. Ah, me did you want to say and not tramming po. Inquire school fees or make us some school biako. I'll take time as I was here, Janine Pointing Cretium, the Cassie Jani Yaonia, a Janin Ponantia Chem, or Shawn Bobla Naba, who don't cry school fees by that time. But they are for Jan and Chum. Here I do my woo, me want me company saying I not you. Drama group. Yeah, what is that? O papa ne jako trio. Pachai. Oh, feel. Pachai. Until you na go school at. Pachai. Man be ma kwasa phone be se. Pachai. Atu you na go school. Pachai. Mira iko. Ah na den. Ayiko de jawa senya na abeye. Senya na abeye. Raba. O ya de wa hanum sei. Pachai me nyashi. Mira ntisala usuba itie. Aden. Aban. Pacho mi ni na hin abowai. Besen kwada. Besen kwada. Eraji na ho afena me ba abeso. Na wo kwan ina ohia wo. Pachai mi chim. Na wo twem so o ma me ne sister ama. Me kwa kwa ka chile no. Na me ba na so ni fia ene na sinkete na ba aboso. Mira besen. Drama group. Yeah, what is that? Drama group. Yeah, what is that? Yeah, Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Drama group. Yeah, what is that? Hey, Mira waba. Maba, Adam Flynn, and Maba. Yet, Yanin, Mediana Micasa, yes, you on away. Mediana Micas, may you come out. Say, ye, Diani, see me when I may bano, a Jan away. Share, a Janu saw ya in Chinchum, in Chinchum, Obershan, why any yellow. May you see come out. May my play, you see come out, say, for ye, Diani. 1 year, Diana, in the 18, and I make my bonus to Adio kumia. Eh, obi me pue adio kumia. Ade. Obi me jimia. Radio obi me jimia. Obi me jimia. Okumia. a boss. Let's Radio kumia. Oh, the man here, the news was here. And a Diana and Debbie. Drama group. Yeah, what is that?
Drama group. Nadia na nyumle meti ham sa medwe me hunade so ben. Ma me wali biem awale me wali me jai me wali biem. Na isi an wale na denti na an wale. Ma me ubeje di sa no pa me ne me ku kasa se ya na no pa obu me enyumle obu me amachi so obu me se me awale me jai me wali biem. Na denti na obo. Me ne kasa se pe no obu me nim de e ba ne sumpo. O de me he na me na kasa. Nti awale me jai. Drama group. Drama group. Go. Aso good morning. Oh, aso michia o. Oh, me ne wontia. O be wale me ban man kan cho se me mpe be ma obomba. Man kan chile. Na denti na don saka me banu. Oh, aso me pacho. Me kwa me hu dia ba me so a me bon. Oh, Wa hu dia ba o sina de na no pepu, area pu, enumle pu. Nti o wa isi abende. Oh, aso me pacho nka me ba se me ba family la ko aso me pacho. O be fa ne wasa akobo no. Debi. Aso me mboni biom. Mboni biem. O de akomedwen hu. Oh, nka me ba se me ba fa na ko. Me se medwen hu. Oh, aso Medwen hu, abranti akomedwen hu. ai na se me ko. Yo, oni na menko. Sia menu. Mame. Sisie na kunfli hako. Ose de oye no wanya ni ye nti osrew. Efiam pot mpo na ni mpo nkan ti bla biem wai. Mame me nko no sambo me awale me se me jai me nko biem. Akosia menu mesla koma me wati. Mame me se me nko. Akosia menu koma me wai. Mame enyo party an kame nko. O de koma me. Enya wood pa me kame nko ntimi sisa me na me nko. Koma me You wai. welcome ati. Drama group. Mmofra Mmere. Nyobia. Me wa bana ne kasa ofone so na ye hwan ya. Adi ti me so na obo ne sa no. Ha ti me amesa so hyiwani so bia. Na wo dia me kwa adwuma ba. Na tina fie na nkopɛ adwuma bi nya na enya sika. Me kwa ba ba di sika akɔbɔ mi ti. Oba jata ben kwa ma ko wale ni. Na sa no so ya. Drama group. Da. Yes. Me da mi wali bi omo. Adan wali bi. Me ile bo bo me pa. Oto mele me kan. Wo de bia o ile bo. Wa ya kase ne tenten kwa. De bia o ile bo. Entu don timi mbu ile bi. Me an me jai. Wa na we jai. Me an me jai. Opu ni bi. Aka wa kan ni bi. Ade bi o de be bia fa ye ni bi sika nkro fa woni yem na kuno. Na ade ya na obu ku an na wa be ka chem se wa na we jai. Yo me de mi tufo na ade yo maka papa ka sempa bi ka chem na me de jade o ye no na me de. Yo me de no na me woka. Entu be ti o wunti e wa de mfa me ho. Yo de mate. Enti ba bia mo ko wale no mo ko na mo ko twem. Drama group. Drama group. Ha, bema Hey, madam funa what to say? Hey, me hu wacho. Ye wi school de on hwehwe me kula. Me ti abu new town wo. Uba so hwehwe akosi ama menu. Obia bachelor. Yo, ane ya blow. bema ne kasa ho no. Enya be madam fo. Enya bema namba na kusui. Madam fo ni we school. Wadan fo ba ni we school. One bema kasa ho fo no so. Wati wadan fo ni we school. Enya ma bona su. Eji okumi radio mi majimi pu mi majimi radio okumi radio okumi mi majimi radio mi majimi Drama group. Drama group.
Madam, good afternoon. Ya me dio. Na ho to sen. Me ho yo. Na dia na wani mefuefu ase. Me te hwe wa ha. What a shake can wani mefuefu asa no. Enye ni pansa na adro no. Ana ku bo. Me ku ase na me bosu. Wa obu me no. Ana pa obu me wia obu me nyumle obu me. Ene sade apake oniema na ko. Ana se ko report on ma police no ma mbachi no na de bia obu sade aden. Wan pake oniema nkwa usi ha no weku. Me ko ka oniema nkwa. Me ko kama me se minjai. Ode betina ha ma oku abu eku de. Ne pake oniema ko ma me ase na dua mbumbo we. Eno kwa de no se waksa no wewu. Na de bia obu sade aden. Me ko kama me se minjai. Ntuna ma ye din no. Oda ye ko. Ene ye ko. Drama group. Ya no te se ako. Emily nie. No hu dai. Jeez, na nchine we. Emily nie. O mi su je jame na de na kika me no. Na de oni magro di kra. Enti ade na wo ya no fi say agora ni me di no. Ne no dia we kana wo. No ni magro di kra. Jesus. Na enam de ujimi am de that decide be su we di so ma bia o. Ji. Hwe so we di se na bu mani. Ujimi kura me de so wa kura be ka ho. Ade na wo ha adwen kura sa. Yaji. Hwe so di se na bu mani yaji. Ani se die no. Yaji. Mira. Mira jai sa agora na minudi. Mira. Radio bimboa mi o. Boy, obimbro ha ho me kakla ma fa no hospital. Boy, me na mi ni o radio Jimmy why. Drama group. Ya no te se ako. Yeah, Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Mediane way. Wa mama machine papa. Nka me bank ya se mediane si tables mediane na way. Me si ya aduane si wa meba bia wonye. Meba bia wonye aduane ni si wa. Aya na otisa. Nze aduane na way. Na bua sumbi. Kuria bi maji mi o. Obi maji mi o. Si wa sumba ko. Aji papa su obi maji mi o. Obi maji mi o. Adi obu mi o yi. Obi maji mi o. Drama group. Ya no te se ako. Akosua menu. Ohumi o. Akosua menu. Asel. Akosua menu. Asel. Obani school fees abo yasimi mbetua. Aso na me bane we. Akosia menu. Aso wa ohumi o. Na me heso. Akosia menu ohumi o. Aso nti o de sa wa kume bei. Aso wa kume bei. Aso wa kume bei. Aso wa kume bei. Aso wa kume bei o de sa wa kume bei ya kunu. Aso wa kume bei. Aso o de sa kume bei. Aso nti o de sa kume bei. Me baba ko pe awaka. Wa kunu. Aso ada na ayesa. Aso na be wo me ba mame. Aso wa kume bei. Azoa kumebano. Drama group. Ya no te se ako. Mmofra Mmere dwumadi ekoso ahenkan 93.3 FM so. Wasia de bia after church. Ena mmofra yema won kwan na adoma chede nyamede adua won madi. Sanso ene nam Mmofra Mmere so. Ema yema enchechire se de beye a obeti abrabo asabo abrabo pa. Na wanyina beye mpanimpa.
tie Mmofra Mmere kwesiade ne kwesiade bia ewo ahenkan 93.3 FM so after church ane Mmofra Mmere obatampe edrenimye Mmofra Mmere Mmofra mo brenye Mmofra Mmere ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so kwesiade ene kwesiade bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na duma chede ebebom ene de mobaya yempanimpa di yie no yemfa ho chirechirem no Mmofra Mmere ahenkan 93.3 FM kwesiade ene kwesiade bia after church. Group. Yeah, what is that? Ahenkai 93.3 FM Mmofra Mmere Jumedie ena wasogusu awutie no na ena samno sawote Ghana Police Service for na watchi muamude enkrata bibe ebetu dwa enipa dodo a ewuo nipa dodo a ewuo nam sa eburo ya Wobuanu mu a minim se eye beyi o se ye de benyo. Wo hwe esini ye nkwada ye ya. Be ma no. Wonche danya reason papa bia nyina so. Wa ho obete so obo na yire na nya asem papa bia. Wan aduane we he. Wone ho na ekasa o phone so. Wodwene ho a wonte ase. Minim se ya na eye suban bia ya etie binum mu na awofo ye sa anyoma we ya enyansunsu anso bone ewo moma so ai ye mu bia ye hu bi pendie ye nim ne ye ka enyansunsu anso bone ewo nkura ne so se nkwada ne koye mema na so mo ne papa ne mo maame te na da bia papa ne nya asem bi gina so bone yere no a enkwada no so ema etwa bi eda wo mutrim so mo ye mema especially kura no a ya ema adwin bi da ebeda nkwada ne trim enya ensunsu anso bone ewo nkwada ne so enti awofo ndi omo oku omo nim so entokwa no mo oku enkwada no so tetete ho no mo omo etie nsempa kwada buo no mo no so benyi no na wayesa ono so bebo ne yira boa be hu na wabo ne yira kunu obi abo ne yira akunu obi nso timi bo ne ku de dade sen nyina bobo ne ku
a man the end ya yente. So what a papa or man quiet complain what a man papa ne catch no. Also to bele. Sani akano no my o my hwa asem siansa asem esiansa na obia pe ani aba be hwe fa wajenchwa ne bra 0594841044 sa ebro ye ekoso Ghana hanum enye hanko a ba bia ya na ensunsu asobɔ na ebe ne nya ewo Mmofra ne so Shira wadwen 0594841044 Sisi anu ye pese ye hunu ensunsu asobɔ ne a ebro no na ye koso no se obi ni oba bi te wonye ne ho ade obebu na napawia numre ahomache aka ho obi so ne yire pa ya wate sika kwa wa no obebu na obi so bebu ni ku aboa etisi ane ye pe ensunsu anso aya enya wo Mmofra na omuti ho no mo ensunsu anso be na enya wo nkwada na brabom entisa wo ye pani a na wonso watie bi enti ensunsu anso ben enenya ewo Mmofra na brabom Chira wadwen 0594841044 ben wo se kwafo afre mo testimra na afa ye ndi hu nkomo ye pe enkwada no da achen de ama wo no enti sa eburo ye ekoso yi obu onu motimi ka che na ide se mekun na wonim se enkwada no wa ho etimi didi wo mutirimu mo benya atoda bi o mo se Father's Day enya de na enya de nso da wonim sa enya de because obo wojire no bo no akra no so no wo hwe wo nya adwene bi wo ni tirim sa adwene no se nyame amwa bo sa akwada no so dididi mu a no abaye nipa bone abaye anroba ai so unim ho ye wonkofo bebra sa de we starti wo fie no hu se papa abone maame hu se papa de bia so ne maame mu a wabona hu se ne maame otra ne chini kunu atra ne so ne boy nsama ma no ono so didimu ano adane bibi foforo bia no ono mbo ne yiro ode betwe etuo esi obi so agisika ene ye den no ne papa kura no ono so be kura bi enti ni ehu ti ye yes ani o mani o me wo fia ya na adwene Mmofra ne ho 0594841044 ahenkan 93.3 FM so udru anoma na waje nche ne wajai egu ho no mo edi amaye Mmofra Mmere Jomedie na wasogusa wotie ewa Afia Koma Studios no Afia obetimi Afra 0201944485 0201944485 and 0554820910 0554820910 Ofra ya jesu tie njeso no Mmofra ne yenda achi o na wajesu wo fie sentimu mayenso omumu ye hello Mmofra ne yenda achi o hello me pacho wudi ni baby akasa free yo me pacho ya frame Mmofra Mmere ma me free Achimoda Estate Junction okay yo me pacho wanyi kakra we ye pani me pacho me 26 years oh okay yan hwa de sa enyo ye ekoso no sa akwada ne maame ne papa to na de bia ne yesi ma papa na tamade no de abɔ na yire papa na tamade no de abɔ na yire wo experience bi wo nkwala brem da okay me da say ya mi sha me mujuma pa moye one thing me say and then ya fa emba say omoye akwa even though me yin bia de na so ni ame akasa me experience before no me mama ne me papa na omu ye ko bi omu ku pa but se ye wo plan wo fia omu ku awo ye nim omu ku odem omu fia na omu se enti wanje bi na me ba be ko school na me bi sa me father sa omu misko se me ko me mother ho no one ten se na me nim se omu akonto kwa enti me ko no si o me hwe pila me father e pila no esi afa na in fact okay no Emma if you phone ya obie say no na subanya papa ordinary anytime bia sana say no de ma me no fie na ye hu hwe Emma ya so nya age fu bi etim say no
sɛ daakye sɛ yɛama saa nnwoma no to antwa na sɛ nkɔla no yɛkɔ so yɛhu saa nnwoma nya yɛnso yɛde saa nnwoma no bɛhyɛ etiri mu ɛwɔ abere a ebi mpo a na akɔyɛ sekantwe na akɔyɛ tuo sɛnea woka no nti sɛ awofoɔ ne mmaabo ne nkɔlaaboro no ɛnyɛ nti ɛbɛyɛ a obiara ntwe ne ho ibi na ɔbɛyɛ biribi kora na ɛnyɛ wɔ nkɔlaa n'anim yɛsie nyame hyira mo ne nyame nyɛ adwuma. Okay. Enti ana dia na yakɔ na desua pa ta wo swa no experience bi so ma bo papa share experience na awofo na omote sa na omutie no omuhu ne yakɔ so. Hello Mmofra ne yenda achi o. Enti mo me hwen kwara ni. Me pa chodin ni ba bi akasa free. Ya frɛ me kwasi nyantachi. Papa kwasi ye. Achima sane. Okay. Ye tie wo. Yo first no aware no ana yenko kansene kura no na mi hu sɛ obema etine ne nsa ɛwɔ ne ba na yire so ni medi mfie adusia enwɔtwe yesɛ mi hu sɛ bi da na ankwara ne mrantie ne maba ware a ɛkɔ kansene ɛne de akeka ho anso bɔne nko a na waware yi enti ɛyɛ ma homete sɛ kansele na wɔn kɔ no yɛnkyerɛkyerɛ wɔn nɔɔma yi o sɛ nso sɛ te sɛ nyi o sɛ ɔbɔnsɛm wiase ne yɛwura nti ama sɛsɛn awudie na wɔyi atwe dadeɛ no wɔko ne yere na wɔyi atwe sikan ɛwɔ ɔyi sɛn ahomete maame mommyɛmfa mpaabɔ nta akyiri na yɛnhwɛ nkwadaa no so fam no saa nneɛma sɛ ne sisi a yɛ nkwadaa no so nso aso ɔbɛnenya wɔ mo so enkwara no tumi yɛ nkwara abɔne papapapapapa ebi wɔ kora na wɔn ne fie ana n'ani akɔhu biribi ɛte saa ɔnda wo ngya na wo ne ɔyere mote hɔ na ɛdu anwummerɛ mo ne mo mma mo to anansesɛm mo ka nyamesɛm mo yɛ sinya ankwara no ni ka fie paa enti awofo ɛkoko ntɔkwa no nokorɛ ni ama nkwara no ɛsoro paa enti mo miɛmfa mpaabɔ nta akyiri mede nyame gyaw yo yedase enti wo so betimi afrɛ. Hello Mmofra ne yenda achi o. Bam jonti man so muye. Me ba chodin ni ba bi akasa free. Me ba cho ye fami ofori beneza me kasa fi kwase wu. Ofori na play yankla ye usua no hunu bi pen sɛ o ma me bo papa wa hunu sa de ni bi pen. Me ba cho da bi na after me kan say aya ma bi won ma wo plan madam me classmate bi o ka chem say oni de ope like obema when say no senior ojimi a na wachi na hide no abono so nti eba no say na so ankonya obema otisa na eza no ntumi ebi an say no ba ko ne boni kuna okwe yesi obema no jimi nti eza like obanu ka on feel better okay yedase so no wo so adwenkyerɛ ene ye hwɛ nkwadaa no side no ebro no ekoso no nkwadaa no so no ya ene nenya so ba nenya wo nkwadaa no so. Hello Mmofra ne yenda achi o. Hello mpacho din ni baby akasa free. From school boy akasa free achimadi hasa yo school boy ye tie usua no hu bi pen misalo me kai pa setama misalo no papa chimma me pa wo bunu pa na bi timi enko ho semisa na bi je ho na mi su na ya me ya pa etina me kai se mi ni na dem du bi baby jam papa nka me suma ya ne vim pa ba mi ni na papa film na saade na ekoso na enya sunsu anso bi awo wo so anya sunsu anso pa sunsu na papa bi fo no so o waja so maame fo no so ya na mistake bi fi wo mo no mo ya no sem maame fo no be ya no sem sa papa fo no ko bo ma na fa ya man kwala ka na ya basa nti eya ensunsu anso no bi ze e man kwada no so hwe ne ya basa nya sa yes na man kwala no hwe na ya basa se be man yi ska kra mo ba na kwala nya bia na ya ne ya nti maame fo no papa fo no mo hwe no mu
omunyai no ano no enti mo ambo mo yire no no ya mo wo de wo pagya won sa na wo bebo wo yire na kai se wo ne no wo ma kai se nkwada no wo ho mo mo hwe sisi amro besifo ya oma sore ntintin ya oma tam se kan ni tuo gina jadi paso do bebre no afisa de we yo wa ho eno betie se we yaku ne yire we aku na wutimi ku wo yire wo ba nimu a he unim de betimi de abra koda no enti ne yanya sa ne oma no na yenhwe enkwada no daache wa ho na bibia nkɔ na anim fa man 0554820910 hello Mmofra ne yanda achi me pa chodi ni baby akasa free bam yetio papa na ifine etimi ne uma bia na otimi no ono de ne openze di ani kumbabu no na ifiwa no timi free na trans no one day dia na joto obunu za na zige ifiwa na ka se munya no mbo mo no be wuri akofie no tena uma na sheda na oyesa na sa na joto mo nya no obia sento kwa ni so obia be so ifiwa na ka se na ma nkubie this man so we on obuna na ene be but no say the port no blame kola no yeah so ina so obu ni man amumu me man no so mu ma okay yeah that's abozege father okay enti mami kan comment we na fe wo so betimi afre 0201 944 485 ene eburo ho asem na play no CTS ebro ho asem se ye bu wo bi se fam mami nkwada school fees na papa time na sum eno so ye nani hwe he hello Mmofra ne yanda achi ntimo mayin so mu me pa chodi ni baby akasa free de brako nkase for da babo yo papa yetio okay nyami shamu ane mapa mo ya boa oh my god aga kame tinya kan se sadi we no enya tutu so won kwala no so mo than our phone because me kai se bitano yenga ti bito me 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 den se de me ko ware be ma fofo e ko ba kra se be ma no kra ma me ma miska e ti se o so ma niska o be kicho e di ama me inti edwum kra be ma na ko dwum. But because of some share, and fast agreement, material. But Namian friends, yeah, material want to know. My far me bra like my Mbakushi bra. In the sense, Namia do so because the year they need to no. Now come you be panka, but they want born now for 7 years, the other man has them alive. They make me, I can say, I work for a more years and I'm on a moon die because in Colano and no more daching. Assembly, I think they would do in Colano, no more daching. If you say, and I'm to be on the Tubiano. If we hear no Colano, but baby, so many, you're not sure, and I say, to buy with the dead, you know, Colando to Nation, if you're Monday to buy Freddy, no Colano in China, that you're most of the idea about my brother. Yo, yes, so yeah, that's say. Hello, Mmofra ne yanda achi. Hello. Mr. Service. Way at the diabo se Afia Ampfowaa. Show no air fantastic pa Nyankopon show no nshira bia. Na on shira wan kasa on chawa ne blessings no upon mo ene nkwada ni nyina yadas we Samuel dia wode Africa KKB abano no yamfa last 2 callers na fe min come man ho no mo hello hello Mmofra ne yanda achi mo ma yenso mo ye be ba chodi ni baby akasa free me the grace make a free at my son
Yo, I'm a grace yet you. And then we program we are so many pa. Na minim so bi wasane ha program ya mu ye se mu so tie bia ebe tuni kwa best sano nti momoni adwuma pa moye. Yo, yanso ya dance. Was wonim so obi wasane ho no mu program ya otie. Otie ni ye best sano. Nti onu no onim nipa akura otie a o ka sa ai. Some were mo Yankopon kwanti uti nsem bi say ya radio is one na befa so ni educate nti no ya na mahwe ne oma bi ye wutie tie nsem wa na wafamu aba wate ase na ye nyina ye de koye nim kakra sanse nkwada no twu mu tan ne beten koye pe awi nchen boto ba ko wi gale boto ba ko nkwada no omo ne wo dache unti wo show mu yi a wo show mu yi a atese akokọ wo nya akokọ na o feedi ni yo ya totwe ya wa na abekum na we ti wo hwe wo ba ni yi a da chin wo gina ba bi na to boga na eba na uraba na eba no eye wa wo de a nti ni yen hwe na enioma ho do be man kwada na bra bo asai ne de yen twe ye hu firi ho asawofo na mboa man kwada no so no omunyi ombe mpanimpa emfa ma ye yangaza last caller na fe makọ me man wo hello Mmofra ne yen da chin beatings enye eburo enya de pa nti saade no e wose ye gya ye twaso kra I give you make this place ye twaso obi won no aku na yire no anu nso aku ne ho ti wo ku ho aku ho no ku yire ku ho no enkwara na wa gye enkwara no ho ti mumie no nyina mu bewu na magya enkwara no wasase so no mabre nya sa Nyankopon bebusa mo nti no yanye enioma ye obia anya na fam de eye na bibia nkọ na nim fama ye ya bra no ya ya benti no ma men kọ Mmofra no ho na fam ni omudi ene do musa enti mu nyina mo mbra na fe na ya Sunday muncha ene Sunday ho amu na kwa asore mu nyina mo kwa asore Pachane Grace boy Pachane ti Grace chia wo sofo ne yanko Michia me soft mame. Any miss school day. Michia me soft mame ne club wo ho nyina. Asore ben. Calvary Church. Ewe he. Madam e wa adwubie. Te na ko asore wa adwubie. Yes, madam. Oh, okay. Yo. Yes. Esther Junior. Madam. Yes. Michia me sofo. Very Reverend Solomon Kwame Jamra. Okay. Oda Abu Methodist Church. Ano. Any Sunday school kwalena. Ena girls kwala, ena youth kwala na. Hey, everybody nyame. Me Kwa Philly. Michia me sofo mame, Madam Juliet. Asore ben. Presby. Abu Presby Church. Okay, yes. Auntie ne flower boni yem. Auntie o flower fear bo papa. Yes, yanko yan entam ni yanko. Sofu Eshon. Mara. Nada. Madam e kan ro sire me. Adinu no wa money ya na sa de benti do mo. Madam e no a. Eshon na. Okay. Yes. Abu Presbyterian Church of Ghana. Okay. Michia Sofu David Mensah. Sorry, Ben. The Gates of Righteous Ministry. Oh, him. Abu Pista. Okay. And I want to Michia Sofu Mami Cecilia. Any Sunday school kalani na. Because sorry Assemblies of God. Abu. Okay. Yes, Johnson. Yes. Because all Jehovah faith. Michia me soft my Emilia. Yes, Anna. Yes. Abla minima. Michia me sofu mami ni sofu papa. O sofu papa ni di say. O kwa sorry wan ka sa minima kwa sorry be. Paradre. O kwa sorry be. Abu press. Abu press. Ana am so sofu mami di say. Unim ni di ana sofu Madam Julius. Ana sofu.
Ana osofo so din ni. Myself papa. Osofo papa. Of so a strong. Na just mo kwa mo bisa sofo. Sofo na din ni say. Mo bisa Sunday school kra. Me tiame. Me tiame Pastor Prince. Akim Oda Lighthouse International Chapel. And I'm tiame bra Kwame Momo. Okay. Kwame Momo. Enti ana mu nyina mo mrada man bye ye. Bye. Hey. Madam bye. Me mama bye why? Enti no Mmofra Mmere dwumadie na wotie ye no. Mmofra de say ya. Asresre agro we nam ho na we nam ho nti we mu se wo handle wo na so de bro. Babo ne papa bo ne maame ha. Wa we na wo yakora ne papa na so ye ne bone. Nti ye hwe ya na montuo yi yakoye mo oya owofo a. Na so ye hwe sofo a obi wo da batin ko format tete ne nchen a o hwe wo no. Eye adwuma pa Nyankopon be hyira wo. Na emom tete nkura ne ye enya ade a ebe tete nkwada no. Se obi bakra no a oto nchen oto aduane ma ne di. Eti no ne hu gunsu gun kra nyame bebusa wo. Aha enya di dwumadie no ebesie. Me producer ya mame Adwafosia. Emmanuel Esiam say well done sister Afia. Thank you. Kwame Asante adia kwa be fontentan kese no eso. Mimi di ade Afia Ampfowaa. Nyame ya domo a da se ne ye behia. De ye de beba next week no. Emu odru pa. Enunti no kwaso na ti ahenkan 93.3 FM. Yada se. Mamu nyina nso nkwada wo fie nyina baba yo. Na manso na mekọ na obeje so baai no. Onim. E wo se wunya botai. Abrabo na wakwara ketua wo so wo bo no. Nya botaye. Set go obi ma ho. Wo target. En nam wiase saa na enko. Ma ho target. Nenya botaye na dru botaye ho. Emanti wo ema obi antimi embejira wanim embe sese o sister me pe wo akwara kitikiti o akwara me pe o da bi so wo botaye no a utie kura no a otene say ye cartoon movie bi da tu wo botaye nti no bibia obi be ka kura wadanfo bi ka bibi se ye nkọ ha no a wo botaye nti wo nkọ bibi ni a wo botaye nti wo nkọ nti ni nya botaye wonni ema nya em na emboa abeboa wo suku komu asori komu baby abegemo na awofo no so mo hwe se ebro de enye tino emoyire emuku na enkwada no edaache no enyi from aha ene de dwumadie no esie medin e de Afia Ampfowaa bye bye yo bye.